He will put his angels in charge of you to watch over you carefully. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. For he guards the course of the just and protects the way of his faithful ones. Then you will understand what is right and just and fair. I will be a wall of fire around it, declares the Lord. I will be the glory within it. He will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His truth is your shield and armor. You do not need to fear terrors of the night, arrows that fly during the day. Then you will go safely on your way. Omega DigiBible. Truth is just a click away. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
Muli po mga kapatid at mga panauhin, bago po tayo magpasimula, muli po tayong dumulog sa Diyos sa pananalangin. Ngayon pa mo chow mama higin na yung mompay. Awurade yɛyɔnko pon. Yɛn agya twɛdeɛmpɔn. Tumfuo ne wɔ kɛseɛ. Ɛwɔ wo dɔba korɔ no din mu. Agya bio. Yɛbɔ wo yɛn nokorɛ aseda afɔdeɛ. Yɛka yɛadɔfoɔ na yɛahohoɔ ho. Bio yɛsua wɔn nsɛm kronkron. Yɛda wo ase sɛ akwansideɛ nyinaa akyire. Agya wɔ wo mmoa mu no. Yɛtumi atoa so. Ayɛ hwehwɛmu sua wɔn nsɛm. Yɛn ɛyɛ wɔn nsa no nnwuma akɛseɛ. Yɛtitire wo. Sɛ wama yɛn apɛpɛ bi na yɛakoma so adeɛ bi sɛ yɛmfa nsua wo nokwasɛm kronkron. Sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atɛ wɔn nsɛm ase. Ɛhono kwan a yɛbɛkɔ wɔ ahenni kronkron mu. Asedanko na yɛbɛtumi de ama wo. Ahyɛ wo nnipa nyinaa anan mu. Yɛsrɛ bɔne fakyɛ nso. Ɛma bɔne bebree a yɛyɛ tia wo. Ɛwom sɛ yɛntumi bɔne nyinaa so deɛ yɛwɔ sini ntɔ bebree. Yɛsrɛ wo sɛ mmɔ yɛn bɔne ngu yɛn so. Sɛsie a yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho. Ɛberɛ a yɛn nyinaa yɛgu so sua wɔn nsɛm no. Bu yɛwɔ tenenee pono ma yɛn. Sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛte aseɛ. Yɛtitire wo yɛahohoɔ. Yɛsrɛ wo sɛ bu yɛn nyinaa koma mu. Na yɛntumi nte wɔn nsɛm ase. Sɛdeɛ yɛbɛyɛ a daa anwummere yɛde bɛte wo mmaransɛm a wode ama yɛn sɛ yɛnni soɔ ne so. Na berɛ a yɛda so wɔ nkwa ne ahoɔden no. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛmfa nni dwuma sɛdeɛ wopɛ sɛ teɛ. Agya yɛda wo ase wɔ w'adɔyɛ na woayɛ mu ye. Ma yɛn na yɛadɔfoɔ wɔ wo dɔba korɔ no din mu na yɛda wo ase. Amen.
Asomdwea efiri agya Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo. Entina ye nyina akoma mu, yenche yakoma mu nyina ba bibiara mɔwɔ no wiase. Ene ba bibiara mo komodi afidi Yesu. Ana ba bibiara mɔwɔ no. Yɛda wo Nyankopɔn ase sɛ ene yɛsanya akwanya pa sɛ yɛde besua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmaransɛm. Na bi oyɛ ne nuanom free members Church of God International. Yɛda wo Nyankopɔn na sɛ mama brother Eli Soriano. Nuanom ne yɛhohoɔ ne yɛyɔnko nnipa. Ba bibiara mɔwɔ a mote yɛn ka no yɛkyea mo. Mama yɛnhyɛ ase prɛko pɛ. Mama yɛnhyɛ ase hemfa ɛne yɛbɛhyɛ papa yɔ ase. Mama yɛnkenkan Mmaransɛm bi. Hebrifoɔ nwoma ti du ankyɛmu aduonu en. Ase na mama yɛhwehwɛ yɛn ho yɛntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu. Asɛm a ɛsɛ mama yɛnhwehwɛ yɛn ho yɛntwetwe yɛn ho no. Greek kasam na asɛm a wɔde di dwuma no yɛ kataneo. Menim sɛ ebi a mabɔ ne yie dia. Da so ɛyɛ asɛm a n'asekyerɛ ne sɛ wobɛhwɛ wo bi anaasɛ wobɛhwehwɛ nipa no. Wobɛhwehwɛ nipa no kyerɛ kwan na wahwɛ nipa no. Tagalog kasam asɛm mama yɛnhwɛ yɛn ho ntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu. Yɛbɛhwehwɛ yɛn ho yɛn honom. Yɛbɛhwehwɛ yɛn ho yɛn honom. Mahuno ɛna wiase a yɛwɔ mu no obi amfa obi aho. Na so tete mmere mu na ɛbra na meyɛ abeemu aketewa no. Ebi a ɔmo a yɛne wɔn tempotem no kwansi ne ɛda yɛn ntemu ne ɛsɛm kwansi ma baako. Ɛsane sɛ yɛ kura sinti efie baako wɔ ha baako wɔ no ho a nanso yɛnim ɔmo wɔ mpotem hɔ no nyina. Nti sɛ mɛkɔ mene me nua ba ketewa brada Daniel maame ɛyɛ a yɛkɔ nkurɔfoɔ fie kodi agorɔ. Nti ɔmo a yɛne ɔmo tempotem no ɛyɛ kwansi ma baako ɛna ɛda yɛn ntam. Yɛnom ne nnipa a sɛ wo ho kyerɛ wɔn betumi aboa wo. Yɛnom ne nnipa a ɛwɔ hɔ tete mmere mu no. Nanso nnɛ mo nyina mo te fie baako mu ne dan ne wɔde edi hwɛ animu wasɔre wansɔre ɛmfa ne ho. Nanso nokora asafo ne mu no yɛwɔ asɛdeɛ bi asɛm kata na no ɛne sɛ wobɛhwehwɛ nipa no akyira kwan. Wobɛhwɛ nipa no tebea ɔwɔ mu. Yɛwɔ mmaransɛm bi wɔ asafo ne mu sɛ monhwɛ mo ho sɛ anuanom a ɛwɔ asafo ne mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atwetwe yɛn ho akɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu. Mesrɛ wo mama yɛn nsa mmɔ so bio brada Daniel ne yɛntoɔ so. Na mama yɛnhwehwɛ yɛn ho ntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu. Verse 25. Mama yɛnyaa yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ binom nya yɛɔyɛ. Na mama yɛtutu yɛn ho fo. Bra dodoɔ a mohunu sɛ ɛda no rebɛn no. Ɛyɛ mmaransɛm. Ɛyɛ mmaransɛm sɛ yɛbɛba nhyiamu no ase. Mohunu nokora asafo ne mu no yɛwɔ mmaransɛm ama yɛn sɛ yɛbɛyɛ asɔre na sɛ yɛbɛhyiam. Ɛnte sɛ Catholic so mu ebinom nkɔ asɔre ɛda wodi ne birthday anaa woda pɛ na ɔkɔ. Ɛnyɛ wɔn asɛm. Anaasɛ bi a watɔ atade foforɔ ɛde ɔwɔ sika na ɔbɛkɔ asɔre. Binom wɔn mo asɛm ne sika timi nkɔ asɔre. Da so Nyankopɔn na asafo ne mu no wɔ sɛ wɔba hyia dan no mu a yɛwɔ asɔre bi nso ɛmo from Church of God Pillar and Ground and the Truth. Woni sika ontumi nkɔ asɔre dɛm hɔ. Nti ɔmo bu nipa bam ɔmo sɛ abere bi ɔbɛba asɔre biara no ɔba fa sika bra na bra bɛto collection. Woni sika mɛma asɔre nanso anuanom nte saa wɔtwerɛ kronkron mu. Every says say yɛhyia mu a sɛ yɛhyia mu deɛ nti a yɛkɔ asɔre nyɛ sika nti ne yɛkɔ asɔre o. Ɛnyɛ afɔrebɔ nti ɛna yɛbɛyɛ asɔre te sɛ ne yɛhyia mu. Sɛdeɛ yɛhyia mu a yɛsua Nyankopɔn asɛm no. Sɛ yɛhyia mu abotaeɛ ne sɛ
anuanom bɛhwehwɛ wɔn ho na yɛtumi atutu yɛn ho no mfo ebia na yɛhyia mu wɔ asɔre dɛm wɔ saa abere na ebia na obi yade saa abere no wanya akwanya so betumi aboa no ebia na obi wɔ haw nti abere a yɛhyia mu no wobetumi ehunu wo nua na tebea ɔwɔ mu saa no atwetwe yɛn akɔ wɔ dɔ ne nnwuma pa mu yɛnya agya yɛn ho nhyiamu na mama yɛnya yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ binom nya yɛɔyɛ botaeɛ ne sɛn na mmom mama yɛntu yɛkyire adeɛ de bɛtutu yɛn ho fo ne Nyankopɔn asɛm nti botaeɛ nta yɛkɔ asɔre ne sɛ wobɛhwɛ wo nua tebea wɔ mu bia na ne ho kyere no saa abere na yɛakwanya ma wɔ sɛ ɔbɛyɛ papa no nti yɛkɔ asɔre nyɛ sika nti da meka 1964 na mewɔ Cavite City ebi na mewɔ Bakoro City na hɔ na mekɔ asɔre saa abere na yɛnya nwo nipa bebree no saa abere na meyɛ abɛmu a na madi bɛyɛ 17 years na ɛyɛ a mekɔ asɔre wɔ hɔ nti saa hyiadan no mu na ɛyɛ a mekɔ asɔre mekɔ asɔre wɔ hyiadan no bɛyɛ na wɔtwe nan na onua bi ba asɔre da bia wɔhyɛ ataadeɛ asɔre nti mebisa no sɛ onua ade nti na wataadeɛ no yɛ ataadeɛ baako pɛ ada wɔyɛ adwuma wɔ dwumakuo bi mu ana aso da bi ɔsɛ mataadeɛ no nyinaa wei na ɛfɛ paa nti na da bia mehyɛ ba asɔre no nti meyɛ mehwehwɛ mu no sɛ onua no yɛ ohiani ba bi ɔte no ɛyɛ akura bi ase na ne polo shirt ataadeɛ baako pɛ na ɔwɔ ɛno na anim yɛ fɛ kakra ɔde ba asɔre nti mehunu saa no ɛda yɛ san hyɛ bi mɛtɔ ntaadeɛ de kɔma onua no nti yɛ ba asɔre no onya ataadeɛ foforɔ ɛhyɛ deɛ nti na da bia wɔhyɛ saa ataadeɛ baako na fisɛ no pɛ ne ataadeɛ a ɔwɔ botaeɛ ne sɛ ne botaeɛ ne sɛ yɛhwehwɛ yɛn ho tebea yɛ mu bere a yɛaba asɔre a saa abere na bia na nipa no ho kyere na onua no ho kyere no ɛyɛ akwanya ma wɔsɔ betumi aboa ɔbɛ na mewɔ Toronto no na menya meyɛ ɔsɛmpakani na meyɛ wɔ nua wɔ asɔre no mu na mewɔ restaurant me maame na muhunu ne mfoni ne sabere me maame hya na ɔyɛ abaya sabere na me maame adi bɛyɛ 50 years nti na mewɔ restaurant na mewɔ nua bi wɔ ahɔnom onua na ɔba asɔre wɔ hɔnom no ɔba asɔre a ne mpaboa no yɛ bankum ne nifa ɛnyɛ mpaboa baako ɛna ɛsan so yɛ colors ahodoɔ nti mehunu wɔ nua no ne ho yɛ me mmɔbɔ mankasa ɛna mekɔtɔ mpaboa ɛde kɔkyɛɛ no kokoam yɛn ne mmaransɛm nkyerɛkyerɛ wɔ hɔ maa nuanom a ɛwɔ asɔre no mu ɛyɛ mmaransɛm sɛ yɛnhyia mu ɛyɛ mmaransɛm sɛ yɛbɛhyia mu na sɛ yɛhyia mu a botaeɛ no sɛ mɔma yɛnhwehwɛ yɛn ho ɛntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu nti mɔma yɛnwene yɛn ho nom ho dwene wɔ nua no ho ɔfisɛ nokora asafo no ɛnyɛ asafo a ɛyɛ wɔba asɔre no mobɛhunu mo ho mo kɛkɛ na wapa nipa no ho na wokɔ na nkyia koraa wo nkyia no bi ebi a wontumi nkyia no nyɛ ahaw bia na mmom deɛ nti a yɛhyia mu ne sɛ yɛhyia mu wɔ asɔre a watumi ehunu tebea wɔ nua no wɔ mu saa no wobɛtumi aboa no saa abra na yɛbɛtwetwe yɛn ho no makɔ wɔ dɔ ne nnwuma pa mu ade ntira yɛn nso no deɛ twerɛ kronkron no seɛ wɔ Matthew nwoma eti 26 nkyɛmu 42 Matthew 26 verse 41 monwan na momma mpaeɛ na mo ankɔ sɔhwɛ mu hɔn hɔ mpɛdeɛ nanso honam no ɛyɛ mmerɛ yɛn nso yɛ botaeɛ foforɔ nti a yɛkɔ asɔre mahunu Tagalog kasa nkyerɛ aseɛfoɔ no nsɛm a mode adi dwuma ɔmo akyerɛ aseɛ basaa wɔ Greek kasa mu na sɛ monwan yɛkasa nwan a ma w'ani nna hɔ hwɛ biribi yie ma w'ani nna hɔ yɛkasa monwan na mommɔ mpaeɛ wankasa ɛyɛ monwan na mɛnna mahunu Tagalog kasa mo akyerɛ aseɛ sɛ wɔn sɛ ɔsɛ monwan na mamonna nanso ɛsɛ monwan na mommɔ mpaeɛ mɔma mo ani nna hɔ ɔno onua sɛ wanna da mu nyinaa ɛsɛ monwan na monna
nnipa nyinaa da na wɔwɔ te hɔnom wɔsɛ men na hɔ na abɛbɔ ne ho ban te saa asɛm na wɔkyerɛ aseɛ wɔ Tagalog kasa mu no ɛwɔ sɛ wɔkyerɛ aseɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛnwan ne yɛhwɛ ɛno nkyerɛ sɛ men na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ nkurɔfoɔ kankɔ nkurɔfoɔ mpuntuo hwɛ onua bi ama ne ɔwɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛtumi aboa no te sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo nkɔhwe sɔhwɛ mu no sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo nkɔtɔ amene ma w'ani nna hɔ ɔbaa no wɔ se wɔ bra me yɛnkɔ hɔ menya obi ama ne nkɔgya me dwene ho wowɔ abusua ɔwɔ yere na ɔbaa no a wɔ se bra kɔgya no wɔ ha yi na me nko a na mewda ha obi yɛ ne hɛ nti m'ani nka bra no ma w'ani nna hɔ bɛrima no wɔ se bra me nko a na mete m'ani nka bra no ma w'ani nna hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo nkɔnkɔtɔ sɔhwɛ mu ɛfiri sɛ wonim sɛ baabi a wokorɔ no ebi a na akorɔmfoɔ wɔ hɔ ebi a na nnubɔne nomfoɔ wɔ hɔ ebi a na nipa bɔnefoɔ wɔ hɔ nti baabi a wobɛfa na wɔ sɛ woma w'ani da hɔ na wonwan afei sɛ yɛba asɔre a nhyiamu no ase no wobɛhwɛ wo nua nti bi a saa berɛ ne yɛbɛtumi anya akwanya ahunu tebea yɛ nua wɔ mu na yɛatwetwe yɛ ho no makɔ wɔdɔ ne nnwuma pa mu na wɔma yɛnyaa yɛ ho nhyiamu ɛhɔ anom na adwene no firi deɛ nti anuanom ɛyɛ mmaransɛm sɛ yɛbɛhyia mu ɛne sɛ botaeɛ no nso nie botaeɛ ɛne sɛ yɛbɛhunu yɛ ho tebea yɛwɔ mu ɛyɛ mmaransɛm sɛ yɛbɛba asɔre ɛyɛ mmaransɛm sɛ yɛbɛhyia mu wɔma yɛnyaa yɛ ho no mu nhyiamu botaeɛ baako a di kan ti atwerɛ kronkron ne sɛ ɛni kwan sɛ yɛgyaa yɛ ho nhyiamu ne sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ anuanom yɛbɛtumi ahunu yɛ ho no mu tebea yɛwɔ mu na yɛtumi ahwɛ wɔ nua bi na afei yɛtumi atwetwe yɛ ho no makɔɔdɔ ne nnwuma pa mu na nhyiamu no ase na sɛ bɔma yɛntutu yɛn ho fo pamatwɛ yɛn yɛ adeɛ a wohia pa anuanom sɛ woyɛ okristoni a awɔ sɛ ɔhwɛ wo ho nso yie na wonya biribi sɔ w'asene sɛ wɔ kristoni adeɛ bɛtumi asɔ w'asene sɛ wɔ kristoni no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm te sɛ kaa bia wɔ maintenance kaa bia yɛsiesie kaa bia no yɛsesa engine no sɛdeɛ ɛbɛyɛ kaa no ho bɛyɛ dene sɛdeɛ ɛbɛyɛ kaa no fa ngo ɛwɔ mu ɛbɛsesa no ne yɛahwɛ sɛ taa no adwo anaa sɛ emu ago ne yɛmmie mu nti kristofoɔ nso ɛwɔ maintenance anaasɛ deɛ wɔde bɔ wɔn ho ban ɛwɔ sɛ yɛnya wɔdɔm ma yɛ ho na yɛtutu yɛ ho no mfo yɛ ne mmaransɛm a yɛba abɛdi so yɛbɛtwetwe yɛ ho no makɔɔdɔ ne nnwuma pa mu saa berɛ no a yɛhyia mu no saa berɛ na wobɛtumi ada wɔdɔ adi akyerɛ wo nua no saa berɛ no a yɛhyia mu no wobɛtumi ayɛ onua no papa nti yɛbɛtutu yɛ ho no mfo afutuo no bɛbɛma yɛ ho no mu yɛ Nyankopɔn asɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛabrabɔ bi bɛtumi anya akwankyerɛ na yɛtumi anya afutuo mapa na yɛtumi atu anammɔn papa abɔ ɔbra pa nanso nsɔre foforɔ mu botaeɛ nti a yɛkɔ asɔre no sɛ wɔsɔfoɔ no mobɛhyia mu na wɔno wanya ne sika agye nti sɛ woanya sika nkɔ asɔre a ɛbɛwo ne waba mu kora abu wonni sika a ɛnɛ me nkɔ asɔre ɛfiri sɛ menni collection ɛnyɛ no ne botaeɛ nti a yɛkɔ asɔre na sɛ wonni mpaboa nkyɛ so ɛnɛ menni mpaboa me mpaboa no ayɛdada me nkɔ asɔre na nipa no yɛ ohiani nso ɛ sɛ nipa no ne sika nso ɛ nti ɔyɛ ohiani na wɔnni sika nti no mobɛbu na bomfi anaa onua na wɔnni sika no da bia wɔhyɛ ataadeɛ baako ba asɔre ɛno na mode bɛyɛ asɛm de adi ne ho kɔnkɔnsa ɛnyɛ ataadeɛ no na wɔ sɛ wohwɛ ɛnyɛ sika no nti na wɔ sɛ yɛba asɔre ɛberɛ a yɛhyia mu no yɛwɔ nua no papa mama yɛnkenkan James chapter 2 verse 1 Yakobo nwoma akyi baako nkyɛmu mmienu me nuanom momma nnipa animhwɛ na yɛ ne Awurade Yesu Kristo a wɔyɛ animuonyam wura no gyidie nni afira verse 2 na sɛ wɔ nnipa a wɔhyɛ sika mpɛnteɛ ne atade fɛɛfɛ ba mo hyia dan mu na wɔhiani nso de atade tantan ba hɔ na mohwɛ deɛ wɔhyɛ atade fɛɛfɛ no na moka sɛ wode yɛ tena deɛ ɛyɛ ha na moka kyerɛ wɔhiani no sɛ wode yɛ de n'ano ho a anaasɛ tena mena n'ase adwa ho ha ɛno ɛnyɛ pae na mopaepae mo mu na maayɛ adwene mmɔne tammufoɔ mahunu
eti suban ate saa no obi wa wote saa yɛ nipa bɔnefo so obi ba mo asɔre dan mu obi ba mo hyia dan mu na ɛbra mo ahyia mu nipa ne hyɛ atade fɛɛfɛ ebi kura no hyɛ sika kɔkɔɔ kaawa na ebi ɔhyehyɛ ɛyɛ nkɔmmuadeɛ hyɛ atade fɛɛfɛ na sɛ ohiani bi nso ba mu na wɔn hyɛ atade tantan a ɛnyɛ akyiwadeɛ sɛ wobɛhyɛ atade a ne nyɛ fɛ ɛfɛ sɛ manalo asafo mu no hyɛ atade a nyɛ fɛ a mo bu anikyie wɔn a wɔn ayɛ nkenka manalo nkyerɛkyerɛ ne twere kronkron mu no wɔn ayɛ mfa nto dwa wɔn mo nkyerɛkyerɛ a edi kan kratafa ɛtɔ so wɔha aduasa num wɔn sɛ ɛnyɛ sɛ wɔbaa yɛhyia mu wɔ asɔre dan mu no wɔbɛhyɛ trouser na wɔ barima no nso wɔnhyɛ atade fɛɛfɛ sɛ ɛyɛ polo shirt a ɛwɔ sɛ atadeɛ no ɛyɛ atade a yɛapam no yie nyɛ t-shirt anaa wobɛtumi ahyɛ coat na bɔ tie anaasɛ hyɛ barong tagalog atadeɛ wɔn sɛ mɛnhyɛ ɛyɛ polo anaasɛ lacoste ma wɔn asɔre dan mu hɔ mɛnhyɛ t-shirt na bɔ tie na hyɛ coat na saa nkyerɛkyerɛ ne tia twerɛ kronkron yakobo no amu aka akyerɛ nuanom ase sɛ wobi ba mo hyia dan mu na wɔhyɛ atade fɛɛfɛ na wɔhyɛ sika mpɛntia na sika kawa na ɔba moka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ ɔmmra mmɛtena ha sei baabi a hɔ yɛ fɛ na ohiani no ba deɛ moka kyerɛ no sɛ ebi a wɔmɛtena wɔ nan ase dwa ebi a na n'atade ne apampam toɔ ebi a na ɛto kora tete ebi a na ntokontoko wɔ mu ɔno nso mma ne kwan ma ne wura asɔre dan mu hɔ ma hunu sɛ ayudafoɔ yi a wɔn kuta adwene bɔne no wɔn mma onua no a ɔhyɛ atade tantan no ewura asɔre dan mu nanso wɔn mma baabi papa ntena ma n'alo asafo yɛ ma wɔ kwan ma wɔn wura mu tete mmerɛ mu no wɔhyɛ atade tantan yi wɔhyɛ atade fɛɛfɛ obi a bɛtumi ewura asɔre dan mu hɔ bi deɛ mɛka nie mɛnka yɛ mɛdi obi atɛmɛ mɛto nhyɛ mo so mɛka saa nsɛm yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ mobɛhunu sɛ ampa yɛn nso wɔ twerɛ kronkron no mu akristofoɔ mpɔtɛ mu tete mmerɛ mu no wɔn wɔ anuanom ahiafoɔ da sɛn na wɔsi yɛ ahiafoɔ na wotumi mpo nka sɛ ɔmo yɛ bɛtumi mpo aka sɛ ɔmo yɛ ahiafoɔ buburo ɔmo ne hwee sɛ yɛ dɛteɛ bɔma yɛn kenkan korintofoɔ nwoma a edi kan eti du baako ɛnkyɛm aduonu mmienu 1 Corinthians 11:22 na mo ni yɛ fie mo didi na mo nom wɔ mu anaasɛ ne mo tia na mo bu Nyankopɔn wasafo na mo gu wɔn a wɔni bie no anim aseɛ mɛnsɛ mo sɛn menyi mo ayɛ anaa yɛn ho deɛ menyi mo ayɛ korintofoɔ no hyia mu no wɔn de nnuane kɔ asɔre dan mu hɔ ebi ano nom nsa abɔ ɛkɔm dede binom afei Paul na wɔn mo kasa sɛ mo ni afia mo didi na mo nom wɔ mu anaa ɛne mo tia na mo bu Nyankopɔn wasafo no na mo gu wɔn a wɔni bie no anim ase anaa ɔbɛsɛ yɛwɔ anuanom binom wɔ wɔn mo ne hwee ɛno nti wɔntumi amfa hwee yankɔ kɔm de no ɔno nso ɔyɛ ama na aduane ani nti sɛ wo ba abɛdidi ɛna edidi wɔ wo fie ade ntrɛfo sɛ onua bi aba asɔre wɔni sika wɔni hwee sɛ wo no wɔnyɛ aduane dɛdɛ wɔwɔ aduane wɔ sika na so nipa no wo mma ne bi wɔde a wɔnwene ho wo ebi a na wo wɔnyɛ wɔ aduane nam gu so ebi a na sɛ yɛkɔtɔ sɛ yɛ monko na so ɔmo mma nipa no bi nni na Paul kan wɔn nkyɛn mu aduane baako efiri sɛ obiara di wɔn no ara na aduane ansa na ɛkɔm de binom na binom nso aboboro nsa ɛdo nti ɔmo dwene wɔn mo nko ho wɔn nwene afoforo ho obiara di wɔn no aduane ɛkɔm de binom ano no nsa aboro ɛfiri sɛ yɛwɔ nipa binom wɔ wɔn mo a wɔn mo adidi aboro so ɔmo ano no nsa aboro so nkyɛn ɔmo aboboro no wɔn mo firi sɛ Awurade adidie na yɛkɔdi no na asɔfoɔ no kyerɛkyerɛ no wɔn asɔre dan mu no wɔn de nsa bebree kɔ wɔn si yɛkɔ Awurade adidie
na wɔn didi yɛ no mu nsa bebree na bi aboboro na so kɔm di binom ɛfiri sɛ wɔamfa ahwe yankɔ Paul kaa sɛ yɛn deɛ mennyim wayɛ yɛn deɛ mennyim wayɛ deɛ mo yɛ no nyɛ ɛno nti anuanom asafo no mu no ampa sɛ yɛwɔ binom wɔ no ma wɔn ani hwɛ wɔ asetena yi mu nti deɛ mɛkyerɛkyerɛ mu wɔ ne anuanom yɛhyiam yɛkɔ asɔre deɛ nti a yɛkɔ asɔre no ɛne sɛ botaeɛ no nyinaa nie sɛdeɛ bɛbɛtumi ahunu yɛn ho ɛyɛ ade foforɔ sɛ mohyiam na mohunu mo ho a na mohwehwɛ mo ho no makyiri akwan yɛn gye nko a mama yɛn kenka Yohane nwoma ɛtɔ so 2 eti baako nkyɛmu 2 na mewɔ nsɛm pii a bɛpɛ sɛ anka metwerɛ me brɛ mo nanso memfa dubire ne krataa mentwerɛ na m'ani da so sɛ mɛba mo nkyɛn na yɛde ano ne ano akasa na yɛn ani gye awie pɛyɛ monhwɛ Nyankopɔn sɛ mpaka ne Yohane ɔsɛ mɛpɛ sɛ anka metwerɛ no ma bebree mede brɛ mo deɛ nanso mempɛ sɛ mede krataa ne adubire metwerɛ na m'ani da so sɛ mɛba mo nkyɛn na yɛde ano ne ano akasa vesa yɛn kasa mu no ɛsɛ mewɔ nsɛm pii anka mɛtwerɛ mabrɛ mo deɛ nanso mempɛ sɛ mede krataa ne adubire metwerɛ na m'ani da so sɛ anka mɛba mo nkyɛn na yɛde ano ne ano akasa kyerɛ sɛ yɛn bɛwie mu die na yɛnigye awie pɛyɛ yɛyɛ anigye mapa anigye ɛyɛ pɛ anigye edi mu hwɛ anigye mapa anigye edi mu no sɛ wobɛn wɔ nua no a anigye ne yɛ sononko mfato meme sɛ mewɔ apaalet ne yɛhyia mu a mentena wɔ akunya mu mekyinkyina anuanom mɛkɔ anuanom mfimfini ɛfiri sɛ yɛnyɛ anigye atenka sononko bi berɛ a yɛhyia mu hɔ te sɛ neɛ ɛyɛwɔ ne ɔmo kɔɔ sukuu a na wo classmate foɔ moasen ahyia mu no anigye yɛ nko a saa na ɛteɛ ɛwɔ asafo no mu ɛno nti ɛyɛ mmaransɛm ma yɛn sɛ yɛbɛba asɔre mama yɛnkae botaeɛ edi kan ne sɛ bɛhwehwɛ yɛn ho nom tebea yɛwɔ mu hɔ na deɛ di kan ne edi mu ne sɛ yɛbɛtutu yɛn ho nom fo afei mama menya yie nto hɔ na yɛahwehwɛ yɛn mu na sɛ yɛhyia mu a ɛdeɛ bio na yɛyɛ wokɔ kalekafoɔ asɔre dɛm a ɔmoyɛ mass ebi gyina abɔntene di nkɔmmɔ ebi nom ɔmo hyeehye saa na teɛ wɔ kalekasafo na abɔntene so ana saa na teɛ wɔ kalekasafo ne mu deɛ mɛpa akyerɛ ne sɛ yɛhyia mu wɔ asɔre dɛm a yɛwɔ dwumadie bi wɔ asafo ne mu wɔma yɛhwehwɛ mu tete yɛ kristofoɔ no sɛ wɔn hyia mu a wɔma yɛnkenkan ɛyɛ tete yɛ kristofoɔ no nhyia mu baako a wɔn kɔɔɛ na mama yɛnkenkan asomafoɔ no nnwuma eti 29 Acts chapter 20 verse 7 na ɛnawɔtwe mu da edi kan no a yɛhyia sɛ yɛrebubu paano no Paul kasa kyerɛɛ wɔn ɛfiri sɛ adeɛ kye a ɔbɛkɔ na wɔtoa asɛm no so ara kɔsii ɔdasuo mu mohwɛ deɛ wɔsɛmpakani Luka ɛkaeɛ ɔsɛ nawɔtwe no mu da edi kan no na wɔtwe ne mu da edi kan no wɔn hyia mu memene da ne na wɔtwe ne mu da ɛtɔ so nson twerɛ kronkron ne mu no memene da ne na wɔtwe ne mu da ɛtɔ so nson nti na wɔtwe ne mu da edi kan yɛ kwasiada na sɛ na wɔtwe mu da edi kan no a yɛhyia sɛ yɛrebubu paano no na wɔtwe ne mu da edi kan ɛberɛ asuafoɔ no hyia mu ebubu paano no Paul kasa kyerɛ wɔn Paul ka nsɛmpa kyerɛ wɔn ɛfiri adeɛ kye a abɛkɔ na wɔtoa asɛm no so ara kɔsii ɔdasuo mu yɛn kyerɛ sɛ anuanom mama yɛnte aseɛ sɛ Nyankopɔn w'asɛm sua ɛyɛ adeɛ a edi kan ɛsom bo bebree
Oko Catholic sumwa, Pamacho, many Catholic fool into come on here, Marco can say. Yasha say Yashada, and ye can Catholic fool to quack. Every time person mature, the Catholic are soft one uncasa much. But I enter your car, sorry. See a shame when Mufa Cassia partner, Sebastian Yankopon. Polo car, some other could see what the swim. Every second like a swim, a bra one more young mass and a bra one more young or moon moon. Mobile say romance often you know on wine or muton through one night shagumuno. The young wine is a shana at the demo when you're bound wine. No, be a king catcher a chrono. As I can yeah, can. I can quotation by Kumi and a transcend by Kumi. Now, if I to fund the number TM. But dear Sasa, yes, then Kenyan coupon. De, may maganda, no? May kanta eh. O babasa naman yung susunod na babasa. Amo shemwa, omo kan quotation ba Kumi. Transcend by Kumi, miensa. Omo san kan yene de sa TM ni Pronome diasasa, yes, ya can toss him, you know, they are sign. Akasa dan Kenyan kupone de nyomona shasha so ne ya bonyum ne diasa. Yes, yes, dan Kenyan kupon so wa mayan some kron. Sa amun chire o makenka ke ka mun chire na po na shase. Amun po makenka chire san ba ku mienu miensa kromon te chire san no ase. Amun chire Pamacho no crosser for the Montesa. Yan shame when a mufa cassia noa, Edison Yanko Ponsim. Yan finding in a mediasa. Mamma Yanya Yahoo Shim, who said ye been munya yo ye. Now, mom, Mamma Yanti to Yan Hoyan Hofo. Ye Hian Yanko Ponsim. Ye Hian Trachera non canca, a brother who say. A dabone no banebra no se a danore bano a bra ye hunu se wie ya no aben no isane se ye hunu se wiase kwana wie ne ye nya bread be di yasa ye ya bread be sua nyankopon asem ti di botaye ta ye hyiemu ono ye hyiemu botaye ba ko ne se ebe hunu ye ho no mtebia ye wo mu ebia na obi yade ebia na obi hia biribi ti bra ye hyiemu ono betumi mpa ye onua na doye Sabra na wonua ne hia futu yatumi atu wonua no fo yatumi ama no akwankyere gene botaye ta ye hyiemu afi se ye hyiemu adi ebio ne ye no wo asore dam ho mama yankin kan korintofo ngoma edi kan etidu nan anchemu aduonu nsia 1 Corinthians 14:26 na afi ye din yenuanom se mo hyiemu a mo biara wodwom obi wo nkyerɛkyerɛ obi wo kasa bi obi wo adi and also be one chorus Mama nyina nya de ma nkoso ye any Catholic for twere kronkoni mu ana ewo Protestant for any omo Bible mu ana ewo sabuhano kasa mu de yakaniye na afa ye de enuanom se muhie mu a momo biara wodwom obi wo nkyerɛkyerɛ obi wo kasa bi obi wo adi and also obi wo nkyerɛse Mama nyina enya de ye man koso Pamisan, balang meto matinyang met. Kapampangan kasam na sa nafe ye de nuanom sa muhie mu a momo biara wodwom obi wo nkyerɛkyerɛ obi wo kasa bi obi wadi obi wo kas obi wo nkyerɛse Mama nyina enya de ye eman koso emuda ho se ye hyiemu a ye wodwumadi a ye beye no hyiemu na se obiara ma ye de wopɛ se ye hyiemu a momo biara wonyom obia wodwom anonti ye hyiemu a ye to dwom anhwɛ na foforo kasa na de no na ada na wohia se ye to dwom bom enuanom munim de anwom to betumi aye anwom to ya ade ba kwa nyankopon ne gye ho pa na abrabɔ yi mu no
ɛyɛ naman mo baako a ɛyɛ enegyedeɛ wɔ abrabɔ yi mu twerɛ kronkron no enegyedeɛ baako a wɔtwerɛ kronkron yɛ nwom to wɔ ebi na afoforo nim sɛ adwom to wɔ ɛde enegye bra akoma no bawunu abra yɛ bɔ wiase no abra na yɛ bɔ wiase no abra na nipa nyama wiase na yɛ gusu bɔ wiase no abɔfoɔ no nyinaa to dwom samu nimu a enyom anyini sini wiase nyina enyom anyini sini wiase no enyom to anyini sini wiase facha me nim nyom abɔfoɔ no toye ebra na yɛbɔ wiase no moda mama yɛnkenkan Job ngoma enamo besua biribi a monte dan firi nkrɔfoɔ no mu mama yɛnkenkan nyom etiaduasan wɔtwe nkyɛm a Job 38 verse 4 ehena na wo bra meto asase fapem sa wo hunumu akan verse 5 wana wode ne nsusuya to ho wini mana anasa wana wasa so homa adie so na wode ne nyina so siye ana wana wode ne twia so tibuo toye bra de kyen soro mabɔ mu to wahurisie dwom na wɔsoro dom nyina bɔ wese no ɔno de Onyankopɔn ka kyerɛ Job Nyankopɔn ka kyerɛ Job odi ho adanse a kyerɛ Job sɛ ne nimdeɛ no wɔ ne nɔɔso nimdeɛ no onyanya bi Onyankopɔn ka kyerɛ Job sɛ ɛhe na wo bra meto asase fapem sɛ wo hunumu akan why na wode ne nsusuya to hɔ ɛno nti na wiase no wontumi mpo obiara ntumi nsusu wiase obiara ntumi nsusu wiase ɛwesɛ Onyankopɔn aka wa sɛ why na wode ne nsusuya to hɔ obetumi asusu ana Onyankopɔn na ɔbɔ ade nyinaa why na wode ne nsusuya to hɔ woni mana why na wasa so homa verse 6 ɛdeɛ so na wode ne nyina so siye ana why na wode ne twa so tibuo toye verse 7 ɛbra de kye soro mabom to wahurisie dwom pamacho ade kye soro ma ne ye ka ho asɛm na mo yɛ abɔfoɔ twerɛ kronkron no wo ka sɛ nsoroma gina ma abɔfoɔ saa de kye soro ma yi ɛkyerɛ abɔfoɔ mama yɛnkenkan yɛdi sɛ meti baako nkyɛm aduonu Revelation 1 verse 20 nsoroma nso a wohunu yɛ no me nifa so wɔ no ahu ntasɛm no ne sika ka ne adua nson no nsoroma nson no yɛ asafo nson no abɔfoɔ na ka ne adua nson a wohunu yɛ no yɛ asafo nson no nsoroma gyina ma abɔfoɔ saa nsoroma nson no ɛyɛ abɔfoɔ nson twerɛ kronkron no nsoroma gyina ma abɔfoɔ ɛbra Onyankopɔn no wɔbɔ asase no Onyankopɔn ka adekye nsoroma bɔ mu to wahurisie dwom mo bɔ wose wɔnom na wɔbɔ ahurisie dwom na wɔbɔ wose no wɔyɛ abɔfoɔ ne yɛfrɛ wɔnom sɛ Nyankopɔn ma ɛbra ne yɛbɔ wiase no na nipa bia nya ma wiase afei na yɛbɔ ɔmo to dwom ɔmo bɔ wose magno enyom adwom to baayɛ no ɛbaayɛ kora nsa na yɛbɛbɔ asase ansa na yɛbɛbɔ nipa no na yɛto dwom dada empo yɛbɔ wiase na abɔfo ne kora to nwom monim dwom to enyom to yɛ nwuma pa no baako a nipa betumi ayɛ dwom to yɛ ade pa baako a nipa betumi ayɛ bra na Onyankopɔn bɔ asase no abɔfo ne to dwom ma Onyankopɔn ɔmo to yɛyie nwom ma Onyankopɔn esane wiase a no wɔbonte ɛyɛ ade pa saa ara so na tie Onyankopɔn asafo ni mu sɛ nuanom nyina yɛhyia mu wɔ asɔre dan mu a na yɛhyia mu wɔ asɔre fie a ana bra yɛhyia mu yɛ asɔre ne Mmaransɛm ne sɛ ɛbɛto dwom obiara wɔ dwom to obiara bɛto dwom mama yɛnkae sɛ nuanom mode mama yɛnwene ho ɛnɛ yɛto dwom a adeɛ biara na aduane kora yɛto dwom ma aduane ɛnɛ yɛto dwom mpo ma yɛman yɛto dwom mpo ma yɛ maame Mi mama, o di ba?
May awit ka para sa mama. Sa maame ebra wote ben me. O maame mpo wo dwuma no. Wato dwuma ma papa, o maame awie no wasan to kra to dwuma ma papa. So wonderful, oh my papa. To me, he was so good. Ayan. Lumipas na yung araw ng buhay mo na ikaw ay anak. Naniningalang. Ano nti abra na ya abofra no. Omofra bremu na woto dwuma maame woto dwuma papa. Sesi ya wanyini. Na sesi ya wanyini no, wo si obi pe. So ayo abarema, wo si obi pe. Na ukoshia abaya na no ho ya wo fe na wo se ne pe no na wane je ne ho na wo to dwuma ma waba no Magpakailanman. Amo aye Filipia mam no mmarema bi na wa mmarema na wa ompo wa ne aba begina wo mpomachi ne ye bo wonwom wonkwa na medowo ana ya wonwom ma ya man ana ya to dwuma ya man. Aya tojo se yanara yasasini tojo se me yawa man ba ya tonyom ama ya mana ewo mu anoma akra ya tojuma ma anoma de na hye prebuom e kasa anoma ya chi na hye buom opese wotu fa na so wacha anoma no wa hye buom obesu ana anoma so ya nyanche ni hye buom mpo e wo ne nyom obi to na dwom se Obere matri modenefuo wo hunu me mobbo se wukum ya na wo bo meta ya na me wu a woni mi sa anoma ba bi besu at nahagip ng bato. Adwumoto no ase free ne se woni pa bi ato bo e ba anoma ena taya no kobo aya anoma no taban isana yawo nti anoma ne ntumi ntu ena wotehwe fem anoma no ase wo bare matri modenefo woni abadaye se me wu a anoma ba bi besu ebia se oyo nko a na obesu efru se bia onya ngo ye ana onya nto ye na se woto na ohwane ne mma no a enya mma ba akope ne besu bagno impo ice cream ya todmo kra ma ice cream wo ba Philip mama ice cream mpo wonyom wo ba Philip ya mama a ya wo fish bi ya bodwuma masa fish no Magsatabi, meron ganon. No. ena anoma so wontumi nton eno so kra ya bodwuma man ena kama ya sa de bia ni patumi mpo bodwuma de bia ra wawiase na hwaso pa ba akwa wo mu woni de abofo ne yoye ebra ye bo wiase mo to dwuma wonyankopon ade edi ho adanse se abofo ne to dwuma wonyankopon no mama yenkenkan ye disem de betumi ehunu akan ni mama yenkenkan Revelation chapter 7 verse 11 adise beti enso chemudu baako na abofo no nyina atwa ahenwa no ne mpenifo no ne atiasefo abaana no ho ahia na wade wonanim butu fema ahenwa no anim na wakoto wonyankopon ka se amen inshirani anim wonyam ne nyansa ne yasda ne anidie ne tumi ne ahoɔden ye nyankopɔn dia da amen mahunu abɔfoɔ bebree no ana to dwom Yohane mete wantodo wo yempem mama yenkenkan adisem etinum anchemu du baako Revelation 5:11 na mehwɛ na mete abɔfoɔ bebree a wotwa ahenwa no
ne atiasefoɔ no ne mpenifoɔ no ho kɔntɔnkorɔn ene wɔnano se mpempem ne mpem ahodoɔ mpem wɔyɛ abɔfoɔ bebree wɔyɛ abɔfoɔ mpempem yadeɛ na wɔanom yɛ ɛbra na wɔto dwom ɔma yɛn kenkan Revelation 5 verse 8 na wɔgye nwoma no atiasefoɔ baanan no ne mpenifoɔ aduonu nan no hwehwe ase adwamaa no wanim wɔnyina kurakura sankuo ne sika mfamfa a ohwam a ɛyɛ ahoteefoɔ mpaebɔ no ayɛ no mama na wɔto dwom foforɔ sɛ wɔfata sɛ wɔgye nwoma no na wobue ne nso ano no ɛfiri sɛ wɔkum wɔ na wɔde wo mogya atɔyɛ no ama Onyankopɔn ɛfiri musua ne wakasa ne nkurɔfoɔ ne aman nyinaa mu ɛmu da hɔ sɛ wɔn a wɔwɔ soro no te sɛ mpenifoɔ aduonu nan no te sɛ ateasefoɔ baanan no wɔn too ayɛyie dwom maa Onyankopɔn abɔfoɔ bebree nso too dwom na wɔn mpo to dwom ama Onyankopɔn wɔma yɛn kenkan ɛdiisɛm eti dunum nkyɛmu baako Revelation 15 verse 1 na mehunu nsɛnkyerɛnneɛ foforɔ bi a ɛso na ɛyɛ nwanwa wɔ soro abɔfoɔ baaso a wɔkurakura wɔhaw imusuo nso a ɛtwa to a ɛno na ɛtwa Nyankopɔn abufuo no to wɔ mmienu na mehunu biribi ɛte sɛ ahwehwɛ po a ɛgya fra mu na wɔn a wɔdi aboa no ne honi ne din akonta hyɛdeɛ ho nkunim no gyinagyina ahwehwɛ po no ano kurakura Nyankopɔn nsankuyo na wɔto Nyankopɔn nakoa Mose dwom ne adwamaa no dwom sɛ Awurade Nyankopɔn adeɛ nyinaa so tumfoɔ wɔnnwuma yɛ akɛseɛ wɔn a wɔwɔ soro ahemman mu abɔfoɔ nyinaa ateasefoɔ baanan mpenifoɔ aduonu nan wɔsoro badwa nyinaa to dwom maa Onyankopɔn afei deɛ na mɛpa akyerɛ nie asase yi so mahunu abɔfoɔ wɔn wɔ asase yi so wɔn te asase so koraa wɔn to dwom wɔn ayɛ nkenkan Luke nwoma eti mmienu nkyɛmu nson Luke chapter 2 verse 7 na wɔwɔ n'abakan barima na wɔde ntoma kyekyeree no na wɔde no to mmoa didi daka no mu efiri sɛ wɔanya kwan ahohodan no mu verse 8 na enyanhwɛfoɔ bi wɔ saa asase no so da wuram rewɛn wɔn enyankuo anadwo na Awurade bɔfoɔ begyinaa wɔn nkyɛn na Awurade animonyam hran twaa wɔn ho hyiae na ehu kɛseɛ kaa wɔn na wɔbɔfoɔ no sɛ wɔn sɛ monsuro na hwɛ mede yɛ asɛmpa a ɛyɛ anigye pii na ɛbɛyɛ ama nyinaa deɛ merebrɛ mo ɛne sɛ wɔwɔ agyenkwa a wɔne Kristo Awurade no ama mo wɔ David kurom na yei ne mo nsɛnkyerɛnneɛ ma obɛhunu akokoɔ a wɔde ntoma akyekyere no sɛ ɔda mmoa didi daka mu na mpafirim ara ɔsoro abɔfoɔ bebree bɛka abɔfoɔ no ho yi Onyankopɔn ayɛ sɛ animonyam nka Onyankopɔn wɔ sorosoro na asomdwoe nka nnipa a wɔsɔ n'ani wɔ asase so yɛnom na ɛnyɛm akatakafoɔ twerɛeɛ no abɔfoɔ no a akɔkaka kyerɛ enyanhwɛfoɔ no wɔ dawura mu no ɔkɔka kyerɛ enyanhwɛfoɔ no sɛ wɔawɔ Awurade Yesu Kristo na bere abɔfoɔ no bɛka saa nsɛm yi no abɔfoɔ bebree a wɔwɔ soro ahyia mu yi wɔ Nyankopɔn no wɔdɔɔso abɔfoɔ bebree no a na wɔhyia mu yi wɔ Nyankopɔn ayɛ yɛn ne ɛnyɛm akatakafoɔ twerɛeɛ no In excelsis Deo Gloria in excelsis Deo. Yan. Ito nyo ha.
Anyomono neno. Abra wo bo wiase no abofo ne to dwom. Abra ya wo Awurade Yesu Kristo no. Abofo nso sa to dwom. Onyankopɔn so to dwom. Enanum nim se onyankopɔn to nwom. Onyankopɔn mo nim se ono nso to nwom. Agya nyankopɔn ono akase mo kura to nwom. Na ba Awurade Yesu Kristo nso to dwom. Awotwera kronkron no mu mama yen kenkan. Hebrifo nwoma atimienu nchemu du baako. Hebrews chapter 2 verse 11. Na die wate yen ho ne won wate won ho nyina wo abosoye baako. Na senti enye no aniwu se obafra won anuanom. Verse 12 say meba wudi makyere me nuanom asafo mu na matuwa yeye dwom asafo mu na matuwa yeye dwom mama wo meba wudi makyere me nuanom asafo mu na matuwa yeye dwom mama wo nti nuanom dwom tuwo ye na man mo baako wo hia wo nhyiamu no ase be yi wo nyankopon aye say ya woto dwom ma oyere obo anyom ma oyere ebia sa woto dwom ma oyere a ofiri wakomo to na nwom dedede aya wakasa wopɛ na medo woto nwom na ma oyere aya na wa ye ne dedede no wato dedede ama no ebinim won mo to mo ne no wo soro wo to nwom na bo na wasin kura asin agu mo de monte ya monte wo mo ate ya hwe obi dom nwom no mo tumi to dwom kura ma won ma dofo ma wono ennepa esisi wo nipa abakosem nyina ebra wo bo wi aso na bofo no to dwom ebra wo wo Kristo na bofo to dwom daache atemuda abofo no so besen ato dwom bio afei sa Kristo fuo hyiemu a enkyerɛkyerɛ Mmaransɛm no baako a wɔse yɛdisu woni ebra a yɛhyiemu no yenmu biara wɔ dwom na hwan ne beto dwom ama no enumere ana enumere ababunu eno ne beto dwom efiso mo wɔ nwom yi anwom na yɛ mo tuma mere no Si Maria inaawitan, si San Roque inaawitan din ng Katoliko. Wan mo to dwom ma mere to nwom ma honteni uros Roque ay iniwan mo nag-anyo kang peregrino. Yung si San Roque inaawitan ng Katoliko eh. Pero sa Biblia, Catholic for mo to nwom ma Saint Wash da so twera kronkron no no Mmaransɛm se yɛhyiemu a yɛbɛto nwom eno so kan hyiemu ne ho bi afei yasɛm bisa no se hwan ne yɛbɛto dwom ama no mama yɛnkenkan Kolosefo nwoma etimi yɛnsankyɛ mu 16 Colossians 3 verse 16 Mama Kristo asam no ntena mo bebre monkyerɛkyerɛ na monkasa enkyerɛ mo ho nyansa nyina mu momfa sankuo so nnwom ne ayeye nnwom ne honhom mo nnwom ento dwom ɔdeso mo akoma mu emma wenyankopɔn hwan ne yɛbɛto dwom ma no wenyankopɔn monto dwom ɔdeso mo akoma mu ma ne mfiri wakoma mu to dwom ma wenyankopɔn sabohano kasem na se momma Kristo asam no entena mo bebre monkyerɛkyerɛ na monkasa enkyerɛ mo ho uban sa mga salmo, mga ambahan, mga nyansa nyina mo momfa sankuo so nnwom ne ayeye nnwom honhom nnwom ento dwom ɔdeso mo akoma mu ma wenyankopɔn sa inyong kasing-kasing ngadto sa Diyos. Ang aawitan natin di si Maria. Na enya Maria enya hotene rosh na beto nnwom ama no se yɛhyiemu ne yɛsom wenyankopɔn a yɛbɛto dwom ama wenyankopɔn ne yɛbɛto dwom ama no wenyankopɔn ne yɛbɛto a yɛyie dwom ama no Hebrifo nwoma ti dumiɛnsa ankyɛmu dunum Hebrews 13 verse 15 na se enti moma yɛmfa no so mmɔ nyankopɔn na yɛyie afɔde yɛdaa
ene anofafa ɛbɔ no abɔdin no aba ano nti yɛbɛyi wɔ Nyankopɔn ayɛ nyɛ wɔn tee ne Peter ɛnyɛ St. Mary na obeyi no ayɛ mpamotwama wo bumfu meni watam nto nhyɛ wo so twerɛ kronkron no sɛ mama yɛ nto dwom mama yɛ nkenka no brɔfo kasɛm sɛ ɛte mama yɛ mfa ne so mmɔ wɔ Nyankopɔn ayɛyie afɔdeɛ daa ɛne anofafa a ɛbɔ no abɔdin no aba yɛbɛnam ne so ato ayɛyie adwuma ma wɔ Nyankopɔn sɛ woto dwom na woyi Nyankopɔn ayɛ a wohyɛ wɔ Nyankopɔn animonyam ɛnwumatie deɛ ɔkron mmienu ɛnkyɛmu baako David nnwom no Psalms 92 verse 1 ɛyɛ sɛ wɔda Awurade ase na wɔto dwom ma wo din ɔsorosoroni verse 3 sɛ wɔka n'adɔyɛ anɔpa wɔ nokorɛdi anadwo sankuhandu ne mmɛnta so sankuo ho adwempa dwom mogunu yɛbɛto dwom yɛde sankuo bɛnta kora bɛyi wɔ Nyankopɔn ayɛ ɔma yɛnkenka nnwom eti aduasa mmienu nkyɛmu nson Psalms 32 verse 7 ɛsɛ wɔne me ho ntabea wɔbɛbɔ me ho ban na me ho anhwan me na wode nkwagyeɛ nnwom atwa me ho ahyia wonim deɛ nnwom bɛtumi ayɛ wɔ abrabɔ mu sɛ woto dwom yi Nyankopɔn ayɛ dwomtoɔ no twa wo ho hyia ɛbɔ wo ho ban tia bɔne sɛdeɛ David yɛ ɔyɛ nnwomtoɔ ɛsan so kora yɛ ho ban bɔ ma wo ɛberɛ a ahomane bɛhyɛɛ Saul mu no saa berɛ no ahomane bɛtena Saul mu no David tɔ nnwom kɛkɛ ɛna Saul nya ahotɔ mama yɛnkenkan Samuel ngoma edi kan yɛti dumiɛnsa nkyɛmu aduonu mmiɛnsa 1 Samuel chapter 16 verse 23 na ɛbaa sɛ honhom no firi Nyankopɔn nkyɛn baa Saul so a na David afa sankuo na ɔde ne nsa abɔ na Saul ho adwo no na ne ho atɔ no na ahomane ne firi ne so kɔ kaya pag nagkakatipon tayo nag-aawitan pa lang tayo naglalayasan ay masama wɔto a yɛyie adwuma yɛyie dwom pampam ahomane ɛno nkyɛn nuanom yɛhyia mu a wohyɛ sɛ sɛ woto wɔ Nyankopɔn ayɛyie dwom pɛ na ahomane kɔ ahomane mpa ayɛyie dwom ɛno nti ne yɛn nti asɔfo no ba ɛwɔ Yesu din mu ɛne yɛtutu ahomane ɛne yɛtutu ahomane ɔmo yɛ nkonya yie no ɔmo nyinaa ma adwene nyɛ biribi saa nte saa wɔ Kristofoɔ nhyia mu ase mga demonyo. yɛhyia mu a yɛto a Napatunayan ko yun mga kapatid doon sa Magalang Pampang. nnwuma yi wɔ Nyankopɔn ayɛ na no nko apamo bɔnsam ɛpam ahomane me madi ho adanseɛ mahunu bi da meka Magalang Pampanga ma me aberewa bi na ahomane wɔ ne mu ɛna meboa anuanom nyinaa no yɛboa anuanom nyinaa ɔbaa na aberewa ne ho denne ɔyɛ fiafia bi nso obia ntumi nso ne mu mmarima ne kora ntumi nso ne mu ntena se ɛfiri sɛ na ahomane wɔ ne mu ne ho ayɛ dene wohwɛ n'anim a ayɛ tum wohwɛ n'anim ɛfiri sɛ sebɔ ani ɛfiri sɛ na obia mpo ntumi nso ne mu na ne ho ayɛ hu nti ɛberɛ a ɔmofrɛ yɛ ma yɛbaa hɔ no yɛanyɛ hwee nnwomtoɔ ne yɛtoo yɛ kɛkɛ ɛdwom kɛkɛ ne yɛtoo yɛ aberewa no ho tɔɔ no ɛwie kyerɛ ɔbɛyɛɛ wɔ nua ɔmo a mohwɛ wɔ internet so mo bɛhunu wɔ baa no ɛfiri sɛ ɔkasa bɛfiri so ɔyɛ bɛrima wobɛhunu sɛ mpa ahomane ɛyɛ abɔ awura maame no mu nnwom ne yɛtoo yɛ kɛkɛ ahomane no kɔɔɛ beaeɛ bi nso yɛkɔhan baabi sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi ayɛ asɔre wɔ hɔ na aba abɛyɛ yɛhyia dan na baabi a yɛkɔnyaeɛ no na ne boɔ yɛ fo na yɛ sika nso sa nti wɔn de fie no kyɛɛ yɛ sɛ wɔn de bɛma yɛn adan yɛ wɔn sesa maa te fie hɔ ɛna yɛfaa fie no ɛna yɛsiesie fie hɔnom ɛna yɛto dwom saman bi a mma bio ɛfiri sɛ saman anaasɛ ahomane sɛ wɔn te sɛ woyi wɔ Nyankopɔn ayɛ a wɔn kɔ ɛno nti na nnwom nwoma no mu no wɔse
wode wo enkwagye anwuma twa me ho wahia anwuma to nko mpo Nyankopɔn tumi daadi sa woto dwoma ahomane bɛkɔ abra David to dwom no ahomane adwane afiri Saul mu ankanka abra ya wo Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ ti yɛyade abohia ɛyade abohia sɛ Church of God asafo mu no sɛ yɛhyia mu na ɔba asɔre mu bia na ɛbɛto nnwom pamacho mento nhyɛ obi aso kyerɛ na mɛkyerɛ mo deɛ wɔtwerɛ kronkron nyina mu impo asɔfoɔ no twerɛ kronkron mpo Roma asɔfoɔ no Bible mu awom kyerɛ no wa mo nkyerɛ maunu na sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛhunu sɛ adwumotoɔ yɛ ade abohia no abɔfoɔ to dwom mpanifo de ne na to dwom atiasefoɔ abaana ne to dwom seraphim cherubim abɔfoɔ ahodoɔ to dwom yi wɔ Nyankopɔn ayɛ ade ti na wɔanom to dwom avisa yɛ ade pa ɛyɛ ade pa sɛ wɔbɛda wɔ Nyankopɔn wase na wato a yɛyi adwuma ma wɔ Nyankopɔn ama wɔ soro ni na ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ Frank Sinatra ɛbra no wɔ ba bɛwura mo to dwom ma no yɛnum yɛ tetefo Frank Sinatra kan sɛ na mahunu ɔbaa bi a no wɔ hɔ na wɔto dwom ma ne gyeye mahunu sɛ wɔhunu sɛ bɛrima no ɛto dwom ma no a ɛne gye ho mahunu ebi ni mo hɔ ma bɛrima no kora mpɛnu na sɛ sane sɛ wato dwom ma ne nti no mahunu yɛto dwom ma wɔ a wɔne gye ɛyɛ animonyam hyɛ ma wo sɛdeɛ wɔka sɛ mɛdɔfo ɛpɛ sɛ mɛka asɛm da bi kyerɛ wo da sɛ mehunu w'anim mpo a na biribi yɛ ayɛ me ɛfiri sɛ wopɛ na medɔ wo ɛfiri sɛ makoma ɛbɔ pɛri makoma ne gye abere a mɛte wo nka ana abere biara mɛte wo nka saa nwunu sanka me wɔ bi a abɔfoɔ ne nnwom wɔ moto yɛ abere a na yɛbɔ wiase no sanka minim saa nnwom na nka mɛtwe ne nyina gu me tiri ɛfiri sɛ abere a na yɛbɔ nnwom no abɔfoɔ ne to dwom ɛno ntam m'ani gye tete nnwom ho no nti nnwom a abɔfoɔ ne to yɛ sanka mɛtumi ahunu dwomko anka mɛto na so wɔn to nnwom no mfiri nhyɛ bɛboro pɛpɛpɛpɛ mu ne billions of years ni na ayɛ nnwom bi wɔ hɔ no mu akyɛre bagunu bɛba abɛto nnwom bi saa nnwom no ɛnɛm na mmerantewa ne maba mu nim yɛto saa nnwom no 87 no wɔtwerɛ yɛ abra yɛto saa nnwom 1887 na yɛ nyankora wɔ me maame saa abra no na me na naba yɛ abaya nnwom no ne minim sɛ mo ate da nnwom no adi 200 years Oh, promise me that someday you and I will take our love together to some sky where we will be alone and faith renew and find the hollows where those flowers grew, those firs with violets of early spring, and whisper
unspeakable that is to be. Oh, promise me, oh, promise me. Sadly, I got 200 years. We're trying 1887. But minimum, we're trying 1902. But when I brought me ya be more, I'm a nature no more pa. If I'm more for us, me pen you so you mum pemasem every time and then yet. Now 1902 ya young or mammy. That's a minimum argument too. Because you come to me with no save love, and hold my hands and lift mine eyes above a wider world and hope and joy I see. Because you come to me. Tatopa. Mamma, do on the near day. Well, a brother, Miss Anna, a pegum too. A brother, didn't fear me, and sir, now in the moon be too. Namen tojumumpo manya kupon. Ebra me sha asese mi sua twere kronkron mu se na me sampa afe na mahunu botayente manage dwumoto sa dwumoto sha ase afiri wonyankopon nchen sha ebaaye kra nsa na ebebo wi ase wonyankopon to dwumabofo ne so to dwum afe ya kyerɛkyerɛ yen na kristofo no nso asua sɛ de yɛse to dwum nti ɛwɔ sɛ yɛn so yɛto dwum yi wonyankopon na yɛ yen kan yen hye mu no ho bi ɛno nti yɛ sɛ yɛ hye mu a adwum no mama yen sua to sɛ yɛba asafo no bɛsua yɛ yie adwum no to sɛ wo sua yɛ yie adwum to a no nko abɔnsam kora bɛdwane ti sɛ yɛ hye mu ɛbɛto honhom nnwom na yɛato a yɛ yie adwum yɛbɛto dwom wɔ da so wɔyɛ akoma mu ama wonyankopɔn bɔnto dwom ɔda so manalo asafo ne mu no asɛm mo nyina mo nto dwom na so nsɔre foforo no kwa members ne nkwa na to dwom da bi yɛn nyina adwomtofoɔ ne bɛdi yɛn mu kan ato dwom yɛn nyina bɛto dwom ɛfiri sɛ ɛyɛ mmaransɛm ma yɛn mo biara wɔ dwom mama yɛn nsa mmɔ so bio mama yɛn kenkan 1 Corinthians chapter 14 verse 11 verse 26 na afei yɛde yɛn nuanom sɛ mo hyia mu a mo biara wɔ dwom obi wɔ nkyerɛkyerɛ obi wɔ kasa bi obi wɔ adi na so obi wɔ nkyerɛseɛ anti awase yɛto dwom yɛhyia mu a yɛwɔ biara wɔ dwom a ɔbɛto ɛna sɛ yɛbɛyi wonyankopɔn na yɛ na wonyankopɔn ani gye ho ɛyɛ ade pa ɛna mesrɛ mo ma yɛnyɛ sɛ katolikefoɔ no kwan members ne nkwa na ɛbɛto dwom ɛne nsɔre ahodoɔ yɛn nyinaa yɛnyi nyankopɔn ayɛ yɛn nyinaa bɛto a yɛyie dwom a ɛsɔ wɔ nyankopɔn ani ama no ɛna yɛsan so wɔ nkyerɛkyerɛ baako nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ ɛno nti yɛ Paul ka nsɛmpa no akɔpem ɔdasuo mu no na ɔka nsɛmpa no kɔpem ɔdasuo mu na so me ne mama metena ama ne kɔpem anadwo dasuo mankyɛ bi ɛbɛpɔn nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ ade a wohia ɛwɔ nyankopɔn no mmaransɛm mu nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ adiyie ahuntasɛm abɛbua wɔtwerɛ kronkron mu awɔsɛm hunu saa nneɛma nyinaa ɛna afei yɛwɔ kasa nkyerɛseɛ ɔbɛsɛ na yɛ Korinto no ɛyɛ kuro a na ɛwɔ mpoano te sɛ Manila ɛyɛ mpoano man ayɛ sɛ tɛmahabɔ no ɛbɛsɛ nkurɔfoɔ bɛhyia ɛbɛsɛ mekɔɔ Korinto me ne brother Daniel yɛkɔɔ Greece ɛyɛ kuro a bɛn mpoano Korinto yɛ kuro a bɛn mpoano
a Christopher wa hɔ no no muhyem na bi ye Greek fuo bi ye Yuda fuo omo ye nkuro ahodo wɔsofoɔ kakasa ahodo nti sɛ Korinto fuo hyia mo wɔsomafoɔ Paul se omo biara wadi obi wadi obi so wakasa nkyerɛ aseɛ ɛfisɛ bɛkyerɛ aseɛ bɛkyerɛ kasa no wɔse wɔn mo wɔkasa ahodo bebree nanso kasa ahodo no yɛma ho kwan wɔma yɛnkenkan eti aduonu enso sɛ wobi kasa bi a ma no nya nipa baanu atra soɔ no baasa na wɔnka no maako onipa baako nkyerɛ aseɛ verse 28 na sɛ asekyerɛni ni hɔ a ɔmmoa n'ano wɔ asafo no mu sɛ yɛhyia mu a ebi ano obi kasa bi nti kasa woka ne sɛ yɛnte a yɛhia kasa nkyerɛ aseɛ ni obi bɛkyerɛ aseɛ ama yɛn ana obi bɛkyerɛ aseɛ aba yɛ kurom kasa mu nti yɛasafo mu yɛn nso yɛde yɛn di dwuma yɛwɔ kasa ahodoɔ firi sɛ mɛyɛ kasa yi ɛnyɛ obiara na bɛte kasa a mɛka n'ase ebinom wɔn a wɔte bi yɛ German foɔ Japanese foɔ bi yɛ Portuguese foɔ ebinom yɛ Spanish foɔ na ɛnɛ ɛyɛ sɛ metumi mpoka Portuguese kakra metumi so kapampanga ne kasa kakra metumi kan Lucano kasa metumi ka Tagalog kasa na sɛ ɛyɛ Pangaratok kasa na ɛdene akɔ sɛ German kasa ɛdene na deɛ ɛdene pa yɛ China kasa abosomi nsua mesimi sua China kasa ma ntumi asua hwe deɛ metumi sua yɛ nie Zunising requaila Zunising requaila China kasa ɛden nsɛm mmienu pɛ na metumi sua abosomi nsia nsɛm mmienu pɛ na metumi sua no China kasa mu yɛnkyɛ metumi hunu China kasa ne na yɛ nnwom Zunising requaila Zunising requaila Zunising requaila China for you may happy birthday you near to the China kasa musano enti sɛ obi di ne birthday anaasɛ na woda yɛto dwoma no ɛna wɔn mo nso awarefoɔ aware mfiri nhyia yɛto dwoma wɔn ɛda wɔman no nya ne fa ahodie yɛto dwoma wɔman no na sɛ wosom Nyankopɔn a betumi ato dwuma ma wɔ Nyankopɔn bankasa me de menne nyɛ de wɔ Nyankopɔn nim o de sɛ wiase nyina wɔ na wɔ ne yɛ tan sɛ deɛ kora no a wɔ na wɔ ne nyɛ de sɛ deɛ kora no a wo to ma wɔ Nyankopɔn no bɛte aseɛ wɔ Nyankopɔn hunu mfomso bia wɔ ne mu ɛna mama yɛn kan sɛ wo to a yɛyɛ dwum no wo pama honhomane nti yɛ na ma yɛyɛ dwum to wɔ so pama honhomane ɛna afei so si yɛhyia mu adi ebio ne yɛbɛyɛ yɛnhyia mu no wase no yɛwɔ nkyerɛkyerɛ yɛwɔ nnwom yɛwɔ diiye yɛwɔ kasa nkyerɛseɛ yɛwɔ kasa bi tenuanom ɛbra meka Tagalog kasa meka Filipino kasa no obi akyerɛ aseɛ kɔ Japanese kasa mu ama me every say Mmaransɛm sɛ ɛyɛ o kasa bi a nipa nte aseɛ a ɛwɔ sɛ yɛkyerɛ aseɛ kasa obi kasa bi a kyerɛ sɛ wo kasa wo do kasa ɛyɛ kasa foforo firi wan kasa wo kurom kasa mu no me pampanga me kaka pampanga ne kasa na me nka Tagalog kasa ɛno tena ma metumi sua ka pampanga ne kasa no ka no me kɔ South America kɔ kansampa no me ka satress Spanish fo timi I was me ka Spanish kasa me kɔ Portugal mam no na me ka Portuguese kasa nti wo kasa cha Portuguese fo bɛka wo kurom kasa nti ma me sua Portuguese kasa no obi wa ha ya wo kyerɛ Portuguese kasa asema me China kasa mo bi kyerɛ aseɛ ma me wɔ China kasa mu Spanish kasa Japanese kasa wo kasa nkyerɛ aseɛ fo ama kasa nyina ti Paul sɛ nkuro ahodoɔ so fo hyia mu a
Isa Korinto ni yehia kasa enkyerɛseɛ. Te wase yɛkyerɛ kasa no wase. Mama yɛnkenkan brafo kasa mu. 1 Corinthians 14:26. Na afei yɛde anuanom sɛ mo nyina mo hyia mu obi wɔ dwom, obi wɔ nkyerɛkyerɛ, obi wɔ kasa bi, obi wɔ adiyɛ na so obi wɔ nkyerɛse. Mama ne nyina nyɛ deɛ ma nkɔsoɔ. Obi wɔ kasa bi, ɛbɛka kasa bi, obi bɛkyerɛseɛ. Nti yɛwɔ adiyɛ, yɛwɔ kasa, yɛwɔ nkyerɛseɛ. Kasa ahodoɔ no yɛwɔ ne nkyerɛseɛ. Anuanom deɛ bɛpɛ sɛ mɛka ne sɛ mmabu no awɔ sɛ yɛde kyerɛ mo. Yɛn ne bota yɛn nti a yɛhyia mu, yɛn ne mmaransɛm a wɔwɔ nhyiamu no mu. Ɛno nti a yɛyɛ asɔre. Da bɛn na yɛbɛyɛ asɔre. Da bɛn na yɛbɛhyia mu. Tete Kristofoɔ no mpere pii no wɔn taa hyia mu na wɔtwe no mo da edi kan. Ɛyɛ kwasiɛ da. SDFoɔ kɔ kama yɛn nti a so kɔ asɔre kwasiɛ da wo som awia. Boa ɛyɛ nada. Ɛyɛ Kristo mmaransɛm. Yɛmfa Kristo mmaransɛm deɛ wɔtwerɛ kronkron mu no ɛntoto deɛ nsɔre ahodoɔ kyerɛkyerɛ ho. SDFoɔ akɔka no wɔn nwoma mu sɛ mama yɛnkenka SDFoɔ nwoma no. SDFoɔ sɛ saa nsɛm yi sɛ nyinaa mu pɛfɛ. Wɔn a wɔpo wɔ Nyankopɔn ade bɔ da ɛyɛ homeda no. Wɔn a wɔn mo ayi kwasie da. Ɛnyɛ no ne da wɔ Nyankopɔn ayi sɛ yɛn som na mmom wa ɔbɛsom kwasie da wo som aboa no. Ɔn SDFoɔ no deɛ wɔte SD asɔre no yɛ ɔbaa ɔn sɛ na adwene nyɛ. Wɔn mo sɛ sɛ wokɔ asɔre ana wosom Nyankopɔn kwasie da na wansom Nyankopɔn memene da. Wɔn mo sɛ wagye aboa no wahyɛ nsodeɛ. Anaasɛ wɔn sɛ wagye aboa no sign ne bi. Anuanom ɛyɛ ntoro kɛseɛ SDFoɔ na ada so sene wɔn mo ankasa mu ti. Ade nkyerɛ sɛ Tete Kristofoɔ no wɔn mo kɔ asɔre mpo kwasie da. Tete Kristofoɔ no wɔn mpo som nsɛm so bio. Asomafoɔ no nnwuma eti aduonu nkyɛmu nson Acts chapter 20 verse 7. Na wɔtwe mo da edi kan no a yɛhyia sɛ ɔmo yɛ deɛn ɔmo hyia mu da bɛn na wɔtwe mo da edi kan na wɔtwe mo da edi kan da bɛn ɛyɛ kwasie da nyɛ memene da. Mawuno wɔn mo hyia mu kwasie da. Wɔn mo ntoboa ne mpo. Wɔn mo nso mpo agyegye no kwasie da. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ntoboa no anaasɛ sika no wɔde bɛboa nsɛmpaka adwuma no. Ano so na wɔtwe mo da edi kan biara na wɔyɛ. 1 Corinthians chapter 16 verse 1. Ɛsɛ na ɛfa ɛtoa a wɔde kɔma ahoteefoɔ no ho deɛ sɛdeɛ mehyehyɛ no Galatia asafo mu no mo nso monyɛ saa ara. Verse 2. Da ɛna wɔtwe no mo da edi kan no mo biara mfa deɛ besi ne yie ama no anya no nsie. Mama nsa na wayi toɔ no ɛno ne adeɛ na wɔn mo yɛ. Wɔn mo hyia mu kwasie da na wɔtwe mo da edi kan saa abere no wɔn mo yi wɔn nto bɔ mo ano anaasɛ wɔn mo to wɔn collection. Na so SDFoɔ memene da nkwa na wɔsi yɛ kɔ asɔre. Nti wɔn so wɔkɔ asɔre kwasie da o som antichrist obɛgye antichrist mark ɔboa ɛyɛ nada ɛbra na mebe firi FILIPINO mu no. Na me free sɛ SDFoɔ deɛ wɔn nsom kwasie dada. Na me ba Brazil mamo na mbe unu SDFoɔ saa wɔn yɛ atorofoɔ anuanom yɛyɔnko nnipa SDFoɔ yɛ atorofoɔ. Wɔn sɛ wɔkɔ asɔre kwasie da wo som aboa no wo som antichrist. Na so winim me kokuru SDFoɔ signboard kwasie da wɔn yɛ Bible studies kwasie da yɛ wɔn yɛ asɔre. Wɔn yɛ atorofoɔ. Bakɔ unu SDFoɔ asɔre dan bi. Wɔn sɛ SDFoɔ asafo. Wɔn asɔre dan na ɛwɔ Brazil mam ha nom no.
impo Ghana ha ikura SDF signboard so mobɛhu no sɛ kwese dɛ mo yɛ twere konkran de sia moma yɛ hwɛ mo sɛ ɛyɛ ɛda yɛhyia mu ɛyɛ Novo Temple ɛbra memene da wo hyia mu anɔpa nɔnkron kwasie da ɛno nso mo hyia mu 9:30 maunu SDF mo yɛ atorofo mo mpo kwasie da kora mo yɛ asɔre nanso ko Philipia man mo na ko nkura hodo so a yɛsi yɛn na mo kɔ asɔre kwasie da nyina mo so maboa nanso ko hwɛ mo signboard so mo yɛ Bible studies kwasie da mo do sɛ nkrofo yɛ atorofo wa mo wɔn so mo ankasa wo ma adwene no mo ankasa ahonim no mo dada mo nyɔnko nipa mpo ha ekura mo yɛ mo baka kyerɛ sɛ yɛn ni kwan so kɔ asɔre kwasie da na de ha de ɛyɛ mo yɛ mo twere konkra de sia kwasie da wo so mo yɛ atorofo ɛne na mɛka de mɛpa kyerɛ nyina ne sɛ nuanom de nkrofo akeka no fa toto twere konkro no ho wobɛhunu ne ɛwɔ ka no korɛ Tete ya Kristofo no na wɔtwene mo da adi kan yɛ kwasie da wɔn mo hyia Awurade asomafo no ɔmo mpo hyia mu kwasie da mama yɛnkenkan John chapter 20 verse 19 Yohane ngomati aduonu nkyɛmu dunkron ɛna da edi na wɔtwe kan ara eduru anyimere na Yudafoɔ huhu nti watoto apono mu faako a asuafoɔ no ahyia hɔ no Yesu ba begina wɔ ne mfimfini no wɔ sɛ wɔn sɛ asumudwie nkamo hwɛ tete akristofoɔ no asomafoɔ no Awurade asomafoɔ no wankasa mu ɔmo hyia mu kwasie da na Yesu ba hɔ kwasie da ndɛ ba asɛm no wɔka kyerɛ wɔn no ɔsi asumudwie nkamo mo hwɛ akristo ka sɛ ɛyɛ de na mo hyia mu kwasie da mo yɛ antikristo mo hwɛ akristo ka sa de na kristo ka yɛ kwasie da no ɔsi asumudwie nkamo nti hɔ na ɔbɛgye no wadi SDF na Awurade Yesu Maria meji Yesu di samo so moji Yesu Kristo di a ene wo sa mo ya baako na mo gye di Awurade ya ka no di SDF ya torofo omo so kwa sore kwasie da wo so mabo ya antichrist omo ya torofo enya nokore Awurade ba begina asuafo no mfimfini kwasie da no asɛmba de waka kyerɛ wo se asumdue nka mo SDF mpo ya sore kwasie da omo ya twera konkwa de se kwasie da wia enya nokore sɛ wo som kwasie da na wo kwa sore kwasie da wo so mabo ena na aka no enya kwasie da nko ɛda aka ne mpo obetumi de asom Nyankopɔn mama yɛnkenkan asomafo no nwumati mienu ɛnkyɛm aduanan nsia Acts chapter 2 verse 46 I say na da wade yakomakoro hyia mu wɔ asɔre fie na wɔbubu paano afie mu de yahosan ne yakomakoro di wɔ n'aduane verse 47 na wɔyi wɔ Nyankopɔn ayɛ na wɔwɔ animuonyam wɔ maa no nyinaa nim na Awurade de wɔn a wɔregye wɔn nkwa ka asafo no ho daa tete akristofoɔ no da biara wɔn mo hyiam da biara mo yɛ baako som Nyankopɔn wɔ asɔre dan mu da biara da yɛkasa da biara ne wo a ɛnka ho da nanso nsɔre keka sɛ ɛda ko pɔte yi nkwa na ɛwɔ sɛ yɛde som Nyankopɔn SDF wɔ sɛ mo hyia mu ɛyɛ memene da mo hyia mu kwasie da antichrist no ɛde mark bɛhyehyɛ mo moma so ɔmo yɛ atorofoɔ yɛ atoro nkyerɛkyerɛ ɛne twera kronkron mu baabiara ɛne twera kronkron no mu ɛnti me yɔnko nipa ɛba mo twemo ma obi a naada mo nsuro nipa ma mo nsuro mo menka no kra de nkyerɛ mo anuanom who so obi tumi hyɛ da kete ne wadada ne yɔnko nipa adan yɛ ɔsɛ nyamesom nti sɛ twera kronkron ka sɛ daa wɔ hyia mu ɔsɛ daa yɛka sɛ daa tete ya kristofoɔ no asomafoɔ no wɔn mo hyia mu mpo kwasie da wɔn mo nyinaa hyia mu kwasie da
ya wa danse bebre no na wotwere kronkron mu a edi wa danse tete Kristofo no won mu hia da mo hia mu mpokwase da anuanom da bia ya asɔre abre biara opo betumi aba asɔre sɛ de twere kronkron no se betumi esi ɛse da biara egina biaye no so mfa to sa wokɔ Saudi Arabia Saudi Arabia no mo yɛ adwuma firi kwasi da kɔpem memne da fie da pɛ no wo mo nkɔ adwuma nkramofo no fie da pɛ no mo mfa nya adwuma wɔ Saudi Arabia nti ye nuanom a wɔ hɔ no mo no ebra no a omo nkɔ adwuma mu no saa da no mo nso de yɛ asɔre na saa da na wɔn mo hyiam na mom ɛyɛ nhyiamu wobetumi ahyiam Anɔpa betumi akɔ asɔre awia betumi akɔ asɔre anadwo sɛdeɛ Yohane kae no wɔsɛ asomafo no wɔn mo hyiam kwasie da anwumere na wɔtwe mo da di kan no anwumere na Paul wɔn mo hyiam no wɔkasa saa kɔpem anadwo da suom ɛne no manya bɔne sɛ abre biara mo pɛ betumi ahyiam ɔbɛsɛ yɛhyiam sɛ yɛbɛyi wɔ Nyankopɔn ayɛ ehyiam sɛ besua Nyankopɔn asɛm ehyiam sɛ nuanom betumi hunu yɛho na yɛtumi aboa yɛho yerim ne nneɛma yɛhyiam a yɛyɔ pamokyɛw momfa nto mutirim mesra mo ada ehu hia pa mama yɛnkenkan bra so sɛm ngoma ɛtɔ so mmienu 18 so nkyɛmudu na 2 Chronicles chapter 7 verse 14 na sɛ mema na wɔbɔ me din wɔ wɔn so no brɛ wɔn ho ase na wɔbɔ mpaye na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a menso mefiri wɔ soro metie na mede wɔn bɔne makyɛ na masa wɔn asase no yadeɛ ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne bɔhyɛ wɔ Nyankopɔn ni atoro ɔsɛ na sɛ mema na wɔbɔ me din wɔ wɔn so no ɛrete yɛfrɛ ne sɛ Nyankopɔn asafo no Church of God wɔ Nyankopɔn ne ma no yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din na frɛ wɔn na sɛ wɔn mo brɛ wɔn ho ase na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ wɔ Nyankopɔn anim na wɔsane firi wɔ nakwan mmɔne no so a menso mefiri wɔ soro metie na mede wɔn bɔne makyɛ wɔn na masa wɔn asase yadeɛ anuanom mahunu mfasoɔ a wɔbɛnya no wɔ nhyiamu no ase mahunu mfasoɔ a ɛwɔ mu ɛberɛ a yɛahyia mu ɛwɔ nhyiamu no ase saa berɛ na wɔ Nyankopɔn de bɔne kyɛ ɛberɛ a yɛahyia mu bɔ mpaeɛ no saa berɛ na wobɛnya bɔne fakyɛ nhyiamu no ase ne Nyankopɔn sa yadeɛ ɛfiri sɛ wɔsɛ mɛsa wɔn asase yadeɛ ebi a na ayade ebi a na wowɔ adwuma ebi a na wowɔ afuo ne nso ɛnnabaeɛ ne nyɛ yie ebi a na wɔ adwuma ne nkɔ so wɔ Nyankopɔn sɛ wɔbɛsa asase no yadeɛ saa asase no na ɛntumi nso ɛnnabaeɛ pii ma wo a wɔbɛtumi asa wasase yadeɛ ma na so w'adwuma na nkɔ so w'adwuma ne bɛkɔ so mahunu anuanom bebree a wɔn mo yade nso mo ntena fie na wɔn ba betie Nyankopɔn asɛm enya ayaresa anuanom mabra a woyi wɔ Nyankopɔn ayɛ wotie Nyankopɔn asɛm no tumi wom ɛno nso kan yɛ asɛdeɛ ho sɛ Kristofoɔ saa berɛ no yɛbɛsi ahwehwɛ yɛho no mtebea wɔ mu wobɛkyea wɔ nua no wobisa no ho te sɛn sɛdeɛ na ho seteɛ ɛnɔma mo te sɛn bia na ɔka sɛ ɛnɔma nkɔ yi o sɛ wobɛtumi abɔ na saa berɛ na akwanya aba wobɛtumi aboɔ no sɛdeɛ wɔtwɛ no twerɛ kronkron no asɛ monkyia mo ho koraa ɔma yɛ nkenkan momfa mfiano kronkron ɛnkyiakyia mo ho 1 Peter 5:14 na Kristo asafo no akyia mo momfa mfiano kronkron nkyiakyia mo ho Kristo asafo no akyia mo ɛno nti a yɛwɔ hwɛsofoɔ mmarima ne hwɛsofoɔ mmaa yɛbɛka asafo no a ebi a na wonim sɛ nipa no wɔ haw enim sɛ bia wɔ amane ebra wote fie sisi yɛhyia mu a yɛwɔ adwumayɛfoɔ wɔ hyia dan no mu hɔ yɛwɔ ɔsomfoɔ hɔ deɛ wɔsom hɔ deɛ obi biara ɔwɔ hɔ no mu a ɔhwɛ mo so no ka kyerɛ no ka wɔ haw no kyerɛ no sɛ ɔwɔ amane bi a ebia no obi hia biribi
bia na obi wa ho kyere mu ka kyerɛ wɔ dwumani no ka kyerɛ nipa no wɔsom wɔ hɔ no sɛdeɛ bɛyɛ wɔ Nyankopɔn asɛm no bɛba mu wɔ yɛn mu masia bɔso bio Hebrifoɔ nwoma du ankyɛmu aduonu nan Hebrews 10 verse 24 ɛsɛ na momma yɛn hwehwɛ yɛn ho ntwentwɛn yɛn ho ɛnkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu verse 25 na momma yɛn nyae yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ binom yɛ no na mmom momma yɛn tutu yɛn ho fo brɛ dodoɔ mu hunu sɛ ɛda no rebɛn no nti anuanom nhyiamu ase ba anaa sɔre ba yɛ mmaransɛm deɛ di kan yɛbɛhunu yɛn ho nom watumi abisa wɔ nua ne sɛdeɛ ne ho seteɛ watumi abisa ne sɛdeɛ ne ɔma ase kɔ so watumi abisa ne napɔmɔdene afei yɛtutu yɛn ho nom fo yɛnom yɛn nneɛma ho hia ɛyɛ Kristo mmaransɛm wɔ nhyiamu no ase sɛdeɛ yɛbɛyɛ bɛtumi atwetwe yɛn ho nom akɔ wɔ dɔ ne nnwuma pa mu ne dodo sɛ yɛtaa hunu yɛn ho a ne dodoɔ mu nso na bɛma wɔ nua no nso ani agye sɛ ɔbɛba asɔre ne wanya nkanyan atumi aba abɛhyia mu na wɔbɛsua Nyankopɔn asɛm na yɛnom ne Nyankopɔn ne mmaransɛm mepam kyɛw ada bɛto nsa afrɛ mo mane da so no sɛ Nyankopɔn ne nsɛm nyinaa no montie ne nyinaa moma baako pɛ koraa mpa mo ho wode yɛ sɛ wobɛtie na wɔmmɛka asafo no a me ne wo ne ntɔkwa na mmɛsrɛ wo tie sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi nnaadaa wo tie sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛhunu nokorɛ no bɛmmɛka atoro sɛm bi a nkyɛma ɛka afiri twena kronkron mu na wo nso wobue wo die mu a wobɛhunu wom ɛnti a sɛ mɛka sa mɛsɛ ma yɛnkenkan no ɛfɛ sɛ yɛtu mmerɛ ne yɛkyerɛ wo sie nti sɛsie no yɛde yɛnhyia mu ne ba na wie mɛsrɛ mo ada bɛtɔ nsa afrɛ mama yɛ nyina yɛmmɔ mpaeɛ nuanom yɛn agya twede yɛn mpɔn yɛn Nyankopɔn a yɛde ne yɛn nkwa ka wɔwɔ nepa a yɛn nsa ka na abrabɔ nyinaa mu yɛtitiri wɔtenka yɛnya no yɛakoma mu ɔpɛ ne yɛakoma so wade a yɛpɛ sɛ yɛdi hunu wɔpɛ kronkron na yɛakoma mu anigyeɛ aberɛ biara yɛbɛtie wɔn nsɛm no wɔma yɛakoma anigye agya yɛnim sɛ yɛn ɛyɛ wo nsa no nnwuma akɛseɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wadɔyɛ ɛbɛdi yɛnim kan ne yɛatumi asa afata wɔ w'anim yɛserɛw sɛ hyerɛw bibiara nkanka yɛhowa wanya abotere etie wo nsɛm yɛserɛw sɛ ma wo mmaransɛm ne wo nkyerɛkyerɛ yi ɛntena yɛakoma na yɛn akra mu ma wo tenene aba biara a wo kyerɛkyerɛ yɛn no yɛserɛw sɛ ma no ɛntena yɛakoma mu bue yɛakoma na ma yɛn akoma mu ntiaseɛ ebio yɛserɛ wɔ sɛ tie yɛakoma mu mpaebɔ wo ne yɛn Nyankopɔn wɔn a wɔnim de yɛdi mu pii ma yɛn a wɔabɔ yɛn agya wo nkutɔ nso na wobɛtumi yɛhunu deɛ yɛfa mu wɔ abrabɔ yi mu wo nsɛm ne yɛgyae ade nyinaa hyɛ sɛ gye yɛn na yɛadɔfoɔ nkanka yɛn ma yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ yɛnyɔnko nnipa ɛwɔ wiase afa no nyinaa mpo ɛnatamfo no mu nso so wɔn nso akwanya wɔ hɔ ma wɔn mu a yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn atwene na wɔn akoma mu bɛbue na wɔn mu ate wɔn nsɛm wɔase agye wɔn nsɛm yɛsrɛ wo sɛ berɛ yi mu ka yɛn ho agya yɛwɔ mmerɛ huhu mu yɛhia wɔ mu wa ne wɔn ho banbɔ da biara agya yɛsrɛ wo sɛ ma yɛ kwan na yɛntumi ntie wɔ nkyerɛkyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anante w'akwan so ebio ɛberɛ yi mu yɛgyae adeɛ biara a wɔyɛ abrabɔ mu ne hyɛ wo nsa wɔ na Awurade Yesu Kristo dim ne ɛda wɔ sɛ amen wɔma yɛ nkyɛn nhyira Stay always to the Father and to the Son
na bi o mama yɛ nyinaa yɛne sanka wɔtɔ ne nhyira ɛfiri yɛn agya wɔ soro nkyɛn adom ne nkwagyeɛ ne ayaresa ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo ne honhom kronkron mu ayɔnkoyɛ ntina yɛn nyinaa kɔma mu ne titire wɔ yɛn mma mu sɛsie ne da nyinaa amen.